to me 90 kobusumi nuni na ye ba hanomo abra na Priscilla niti o problem kese woni tipa anti de ko government hospital kese wo Ghana ha nyina na ekowi ase nurse akutwa private hospital ho ne ba bia doctors nche se om betimi aye abofra no surgery no woni ti no nti ye ko ho no omuma ye kutwa ye koye test bi yes, our test ni no the main cost no emaye na chisi kana no hye 260,000 that is 2.6 billion na nyame ya adom a mama course ba mu eye mi ankasa mi nua a mi di na chi wo ye electrician ti wono ka na wo de abofra na de ne start na mama huye ti huye na obisa na wo kan ni nyina che no se ndie onfamra na onye ye mmoa se de be ya ibitimi age abofra no kwansiwo nti nyame ya adom a ye be pie mu studio ha mama de yeko inti aboafo eba mu ma nyame ya dom omaboa na mama mu aso ne nadwuma afo nyina mu aso ama aboafo ba mu ma nyame ya dom yetimi akoye abofra ne surgery ne mienu nyina ewie yetumi akoye Priscilla surgery ne mienu nyina ne mienu nyina yetumi anya sika no akoye ne mienu nyina oh je say eye ne gisam keke na de to so mienu no berebe na mkoye no. But they told me in on the 2nd October. 2nd October. 2nd October. And check kra. Enti say wo share TV no so a Facebook and YouTube na ubehuno wo ba yes ka no mukotwitwa ye ya chese kire ye ba Priscilla wo hawo na ewo ni trimo no na edi atwego no ebia na afei na wa join ye ebia komam nsam dwumadie no ene da wo nso wo hwebie ye ma update no ne ye de mo kwa kire na mo hunu ne a ye di nkan ka ho asem no nyina awie na opoku na ebibisa me mama na wo mo awie enti Priscilla ne ti no atwetwe no mo bisa me nsem bebre wo mo aye de to so mienu awie doctor say edian o say ye ba Priscilla say oni how be abiem ne life ni oni danger say bi obefree mo o maka ne sen yakosi sen ni ti no ebetwetwe ebe remain say de sitie no a edian na besie oh but your mama ye second doctor na ye second one we ye no 2 weeks time na osama ye ba review na ikutwa scan enti ikutwa scan no na o he no si so fa said ye beginning ne sitie na o mu hu ye ni di abafom o je say abafom pa enti 2 weeks time na ikutwa scan no o se o no na o mo de monitor ko si se o be hu se bibia aye complete enti no o ka kire se ni ti no se ebe reduce no de eye nema mienu ada say ebe maintain ni se ya ana se ebe reduce but ye nhunu enimu sa beye nkakra se ebe reduce nkakra ebe take time aha ebe timi so abase reduce ebe yese ya but yade enim sana doctor kan ye yo na before amoko na ye emse na ya affect no ne baby bebre nani ene ne keke ka ho ene nani no me shede hu ne ye papa eno no ti say mam pacho nani ni so fa na meka ne se eye kakra said the first obeda benya na nani echi na so na etwa nkyere so fa na bafom enti ye bisa doctor ne ho asem se nani na etisa na o se doctor ne se ono na dwuma o ye wo adwene mu aha o mu twa scan o mu aya kasagum mama pacho o mu twa scan na ye hu problem na ewu mu ono na dwuma o ye adwene mu o se nsuo bi wo ho no mu a ba bia e se fa no nye ho ne fa ye a mix it inti ni ho dwuma no wo ye inti se ye no na effect na ni dia nyame adom wa ye ni dia ebejan but se enye no a wontimi nka nche 100% se oye we ni bibia afiri ho inti se enye no dia na se na ni ne pay treatment ye den e ma no ase ye ni tin na man effect na ni dia o ma wa ye operation na wie no na ni no so ebejan na oba afie yi o hwe na ho keka ene first no a na ebia wo munya enye ye no asai na tie betumi akase oh se de na ho keka ye pa se de won complain bebre inti no operation no bibia akoyi o complain yawo anase na tie pacho ye free say ye bad na fan say na ni be complain kaka say ni ti eye ni ya apart from that the complain ni bibia de dane kwam pepe yes brebe na mon samra review anase se de o ma wie 3 months on the 10th of January
and ye beko review scan they try and doctor na ka say me keep you pa say the be no no mo de follow up akosi say mbom say bibia complete 3 months time ye be san ko na ye kutwa scan no san fe say bibia ye okay yo nti me pa cha fato e say de wo hwei de me hwei ye bra nana ya fa picture no to mama de ye hwɛ no na ye bra wo mo de ne kɔ theater no operation room ho no ho ye no ma hye na tade we say no afi na no mo de ne kɔ na no mawi first one afi na ne de ne kɔ afi na ne de ne kɔ de din kan no ɛna de na oda empaso no a emfidie sisi ne so no aha ɛno so enie nti ba bia wo bia no na onso betumi aba no aba behwɛ be no wahunu adwuma so a Akoma FM akoma mu nsam yedi de eboa ankorankran ene obi a wode na asem beba bedan ye ne yesu sese enipa we de e wo se ye kɔ ne moa entisa de ebesie enye ebre bia behunu se ye bibi sei no na onso kakra wo bia no odi aboa na yetumi anche enipa enkwa Priscilla Priscilla na pomote sen wo ho ye pa Priscilla why you fe pa o secret ne say obu okra ka chen say why you fe kra wanka me kan e was me da say so what you say why you fresh to say chen you kra aba Priscilla school mo te say ye wo hunu eno ko school ya kasama me okoy uko school pa ohunu madam na madam kire o kire mo de eno de na madam kire Akoma FM 87.9 1 2 3 madam kire mo 1 2 3 ohunu enti be kasa kai 1 2 3 kosi 100 ya betumi akan u betumi Prisi bo menyum kakra na mensa ma menyum kakra na mensa ya mezufu ajeyi avata kesunu ba Yehova Oba tampa okaya vangu na nene danyina na ye bisa Prisi say o papa say enwum be na abeto so nyamitumfo before e betra say no papa say bia wo nyamitumfo say eno na ye me de eno na ye oda ho Prisi ensema e wo mu nso so ye very encouraging papa was da eno na ye me de eno na ye wo da mpa onyamitumfo no wakoraw wahwa wo so e wo kwode tabanase de wakosan de waba hwe mfidi esisi ne so nyi obi a na ebe wura tiatia tawuru ho ni ekodwa na ugina ho bi omo ye na wanwura ho entina yam hyehye opa omo de no kwhye ho no mama nya asem kito eteki don hwere bese ansana 3 hours non stop 3 hours 87.9 and omo bi nso a oda ho 6 hours ansana so obetimi kra atena bed ni so obetimi atena so omo doctor ne tese ntini na ofa ayini free mo odi kɔ na adwen mi ntini kese emoja fam into wi a ne nana yese dafa akosa 6 hours nti ebasa na ye bre ono nso bre ye twene ho sa because u je ni mu a obekeka ne ho ama ade na tuitu so bebridi nti basa ye sam minia na odi machi no ni bra na ono so abetena ne ho be ne mu sa mo run shift ene na wo yam a hyehye de na bibia adwojo wa ye bema je say wa dwojo kra bema time wa dwojo kra na say maame wa ba what ne banka mi Prisi mame say you know friend me eno ka tell me say wa ba na o maame say won friend me nti ye call second section na ma ka kire no but mama me dey ho ni dey mi no ka bi an change ma mo na ma ne say what that draw so me pa cho dey on nedrus o mo ma nedro bi obenonom yeah okay nti na ye ba ya e ya seda mo a en e de be ma omanfo se omadoma boa ye ama Priscilla ne surgery no ni mienu nyina yetumi aye ama bibia aye kama Priscilla ma e de na wo ka kire yetiefo wo mo a omom boa ya yetumi ekoye ye no e de na wo be ka kire wo mo na me damasi wo da o ma se hwan nyame nya dan embua omo nyame nhyira o mo ho nhyira omo na amen na wanye o makoma so ade mfama wo mo ho no
di o ma hwere bia nyame nya den on hyɛ wɔn mu anemu nyame nhyira papa papa bɛma oboku enimeti efo ni nkɔmɔ yi deɛ na aka kyerɛ wɔnom ewia deɛ di kan me de asedama otumfo nyankopɔn a ɔnam ne dom so aboa yɛn bi dum pempen so etisi na yɛn hu bɔni biara nyame nam ne dom so wɔne yɛn adi ne yie saa ti bi enye nipa nyina ne kom ɛsan ba nkwam na nyame bambo nti amma saa mre sɛ enije ne serious ya forma ne yɛka sɛ aseda enka otumfo nyankopɔn deɛ ɔnam ne dom so ayɛ yɛda nyame ase pa sentin sɛ nyame adom yɛn na aseda bio kɔma yɛ mama kosi ne n'adwuma yɛfo adɔfo no na mama so na awie yɛdi adanse ne yɛda nyame ase ɛnam ɛmoa so ko yɛba ha sɛ de omusi ɛyɛ yɛn no ya na agye me nsɛm ne adwuma yɛfo wɔ ha nyinaa sɛ de omusi yɛ yɛn no ɛbura adwene ntiaseɛ so ɛna ɔmonam ɔmo dom so aboa ya bedum pempen so a ɛnɛ yɛwɔ ha yɛda awurade ase na yɛhyira wɔn na afei nso so meda atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ase ɛnam adɔfo no mu aso ebi asa amre nka abofra condition nkanti sɛ no na ka agyensɛmu yɛnso adɔfo no mu a ɛne wɔn pai bɔ so sika fam ne huhum fam pai bɔ so amenne yetima koye seju ti se ya obia ti sika na ne yem ahye no kwasem ti se sika ni mu odu yenso na madofo no mu aso ama sam yetima koye ni na ye meka nyina ne se awurade nyankopon a apagade wɔ ne nsɛm sɛ katua no ɔmfiri wɔ soro na ɔnhyira obi biara obi biara hwere ye na awurade mfiri wɔ soro na ɔnhyira no na wɔnhyɛ na namu man nyɛ mohu na baabi biara obegyina na ya dansidi ahyɛ onu nyankopɔn din anu nyam edam ase nyame hyira mu nyina nyame hyira mo so yenso madam asese mo so ma kyerɛ ni so na mo hunu sɛ enam enipa binom so na agye ye bayi nkwanti yɛwie a yɛma wɔn mo mehunu sɛ yɛwie na yɛna wɔn mo ase yɛboa nipa bebree na nso obi ɔkora no a wɔkɔ no sɛ bɛyɛ ɔbɛba bɛda tiefo ase no mpo na ayasɛm wo frɛ wɔn so mmɛda ase a ɔmo ma because ɔmanya ne wɔn mo pɛ awie na nso yɛse akwatafoɔ san edu ɛna yesu sa wɔn yadeɛ baako pɛ ɛna ɛsan baayɛ enti obi sa sɛ na nkron aka no wɔ hene nine no ayefo wo mo wɔ hene o se de obae no kra na wonye jiwni wohwo wo hunu de onyame aye na oba bedas ya nti e masafo no nyina no wo mo yade ne sesan esan bai sa na tie nti nyame hyira mo sɛ mo nso mahunu ne ɔmanfo ayɛ makai na mo bedas nyame mfa mo nko na wo mo Priscilla ho ban emfa maye ne besan de na ba ha no na oyɛ wa bɛyɛ ni petitru bi a yɛde no eba abɛkyerɛ kyerɛ sɛ akoda no a moboa yɛ ma yɛhwɛ no no ɛnɛ wɔno na abɛyɛ doctor ɛnɛ ɔno na abɛyɛ pilot ɛnɛ ɔno na aba abɛyɛ sei na deɛ nyunyam hyɛ aba nyame mfa mo nkɔ ɛda mo ase amen nyame kyerɛ sɛ yɛ na mewura hɔ nti mo betumi asɔre